social media iswa na nsema ekoso de na wo se yetumi ema obi na wo hwe mo sonfo apedwa me de bibegu aponso na wonya bitwa abamu abi a ye frɛ no eye Michael Tete owo AMASAMAN bro no so wo baabi Michael Tete wo ahu ne picture otumi se obeye quick temper papa ono na danfo a ye frɛ no eye Patrick Jesse enya akasakasa jese akasakasa emu wona na mrantie epufa so be patapata ya omunim se sa ntokwa we die sa bredi anu asi that time na sa ntokwa ni si na eye Michael Tete no 19 years na 19 years na ntokwa yesi ye enti ne na ansa so no na omukohia one spot oni eye Patrick Jesse omunim se ntokwa eso atwa na ayi Michael se ha wo Jesse se na mahia da no de se nkrofo na tuje wa ama mentimi anye ne amede be ye wo ewu a mepese mi di wo no mentimi eno ene de me no mienu ah tweme na meba wana no fa ba yire wura bia oche ba yire ani ja wadundum na di nso agusu wadundum genti adada bi peja ye na yesi ya ba mu ayi Patrick ejiji niti edoji bia no o se wa doji tweme meba o san ko fie ekofa mpentua anase no mo obi aba ya enya ayi mpentua ba ko anase ntumpan bottles ne pan no ba ko ede hwe ban anu buye na danfui na mfise hurudu so that no 25 Emma abemu ene nkwa eje oye ne nkwa efri ne nsem Michael Jane adafui enkwa efri nsem in the name of mentemi wa se didi atem kakra bi keke Michael aden wan ya ohwe wan fasika ntwa wa didi atem kakra bi entalo mo maso no ode eye pentuai anase bottle ebo adafui ekunu nti asem yi kokot ne mo asem eye cobra enne ochra na ye de atu ahyeda nti na Michael fi se ni timwa didi mu ano asem na ye foolish case nenso eye Jesse sama ya ye samanpa I'm one okọ eyi judge ne nche ko bon de wure se Mr. case we akitem wa pe no wan ye case wa ma me aksa me kun se sama no ko dan ho di che judge ne ma ye san free case ya sabrede eye Michael Tete wo AMASAMAN sabrede wanya 25 years and asem ye ba bebu asem no na ne bua ne nyina mu ne se okọ afiase for the rest of the life akwakoye adwumaden di aboa aban ne Ghana man tweme na yenhwe Michael sisi amra that year was what in fear dunkro 19 years and a quarter dwom court si nkonwa ne ko gina court da kamu no justice Lydia o say na tina dwom e wo court ho wa hyese ye fa abrantie ya wo so wadi 19 years ye mfa nkonko to afiase ene nkwa na nyina no ne abanko nhye ene wo yare no owu anu okọ so ono anso begu anu okọ so obetena ho abo akokra ba bia obeso dada ne ho fa bia be ye prison hwa enu achi ni mfie bia obedi wasase so se nyame dia ma no no ehwa na okọ akodi no dia ka nyina na okọ ana fei ya ma no duania na ofe okọ ne ba bie na abrantie yi ni din ni Michael Tei ya dodo no afa ne Wheezy ene yese o kan na sanity e de dawiem saa ko benkum ni fasa wiper no onnam ho saa amane ne chesa wo de sekan ya wo bi a ye fa no Patrick Jesse we kura de nya sekan wo se pentoa ibi ede no monsan bi ene wa bɔ no de awo abrantie ba kwa ye frɛ no Patrick Jesse ama abrantie no wa antrase wati nanom e wonse do na asama yetie ye court no edi adanse nkurobomu ne be pie dwa kyerɛ abrantie Michael Tete ya wadi mfie dunkurun ya se wakoda afiase ne nkwa na nyina no wose abrantie Patrick Jesse no a wode empentoa wo no asese ono nte ase no wadidi na tem didie ne nti ne buafu ama abufuo no a ede na koma beto a ne nsaso no e ma wode sa pentoa no wo abrantie na ye kasai wati na nanom e wonse do na yenkwa amaso na yenkɔ ne amabra kwampofo ngogodi nkomo sanse court no trase a wo dwudwa nsem nim adanse ye ba ne nkurobo koso no na ma e wo ho yenkotie mu nkyeremu ensam de court mu tibio na bi so so mate bi pa de di kan Ghana fo bi no mu ehu video so wo Facebook page no so aka ho ne be abrantie ne nie and you walk on walk abrofu nyina fam you have to do something about this you can't do this near dear and crofo shase rezi issues bi say abrantie ase won 19 years 19 na body pia sa papun yi just wanyini wache ni mpom wanyini menim se court no etie ono anasem na court no ye bibi ehwehwemu bi hunu se ampa abrantie no 19 years and na awomu de sa
you can say judgment ya ba abontene de di kan kra eno no ansa na asem no ama wadomo sukodi amaye so wa me da se abrantie ni fie na nkasa se wa se ye ka meka se eyemfinhia aduonu enum enrada ebra na ye de na sotwe ema no na owo 25 years 19 years no eyemfia na wanya ebra sebe sa enyambra nsama na se bone no ogiye 2017 na owo 19 years asem no enno abrantie Michael Teta ye kana asem already video e Angel TV any Angel Facebook live no ebra sebe ode knife no and I say broken bottles to one our born no e ka che na down for ne say me na deep bottle a drop into me di kind of my pampem ama abobo na wo gu say me e bi ntwa me enya me hwe na me de aka na wo wo no eno saa bre no say wa na owo mfinhia edu enkonom ena na nyonko Patrick Jesina odi ni bone moto anana mo nse do saa bre no no so wo mfinhia edu nkoro nti ye 19 years ena sebi ba ku di ni nyonko abrosa moto anana mo nse do if 2017 asem ni fi ase oni te Ghana ha ye murder cases ni fi ase a ewudi cases no fi ase e wo district court enkakanka ye boabo ansem ni nyina no wie na ye the docket na come attorney general na futu aba na ya commuter na fe aba high court sa bre ni nyina na emre na ekọ enti fi 2017 na eba 2018 2019 2020 enti ebedu nrada ani sentence abandon to life imprisonment se wa no 25 years enti body ni de enye 19 years body na ye 19 years body na nu atwam eno ye bra na se bi odi sa abone no enne body na ejina ho enra na ye de ne kwa wo su no ye 25 years body ba abrantie na nipa dodo no ase na abrantie wa pressifo nsam na hwese de wa botaking wa dress kama who said decent young man wo mfa de asie yi a court board ne ho kwa adu na yegina so de abu anfo yi ese won koda afiase ne nkwa na nyina wo mfa nsusu no abrantie no enye bia na busuafo ba court ho bi after judgment no enkomodi a udidi ye court yi edan ho nkomo ba akomienu miensa bie no na edie na omanfo a womunim ne ka fa ne ho se otesen sawa mame na wase abrantie asem ne efi se bepie mu wo high court no onipa ba akopɛ na wadi nachi onipa a wadi nachi eye maame panyin bi a esusu se wono na stand surety ema no sawa rehosam ne se abrantie no eba court aye man bill no enya infinhia maako mienu 2 solid years ansa na otimi meeting the bill conditions na enya kakaraka na enya chenchene na meka se enya barre se bia no otimi meeting na emom se wa na mpanifo ka se atentire ho tare woto a yenhwiri entire eja na wo fra ntomago nso a se bi ye pipira gro abrante na bra ye chi ni bepie mu court no wo hwe nipa na oba ye de ne ba na maame ba akopɛ na edi maame na abrante ye chia na maame na sam ne se wono no gina mu di akagina mu ma abrante na wo suro sa abrante ni bedwane nti da bia o make sure say obeba obedu court wona abrante ne ma ni obefa phone obefra abrante na Mike wedu hifa Mike oba na esanse maame ne suro say ebia na abrante ne no akɔka nwura na ni aban de ne kaba aba bigu ne nsa di busuan ni bia ma ho enwura bra ye convicting ni wie na ye sentence no ye de hankofo ni gu ne nsape na ofa ne phone efi ni botom de mama mi a meka na asem se onfre obi ma no call no ye de sante na hankof gu ne nsa wo na chi nti to loudspeaker me ti ye ne se ne oka ache oba bi na wo phone na ti se sister ye de me konsa wo me mafie biem me ba cho hwe nkwala no wo kire ma me and start to say osu enumpo e wo court dem ho a ne yemfa ne ma MP abonti se wa me friend say me da se oje bretwem hwe ebufo mfaso bia ne so young guy on say sabia to trasem kakra ene ebufo kakra e didi atem kakra nti wa uni akofa ba nti prison mo na e papa me so boys aba mo yemfa ne ma bi esabi okada drivers no o shio man kwase asema ya no mudi o station wono ano odem pa obi anfa ye sua de obi ye wa ye no entale ho enu mo ye sense ne obegya akosense ne a ba akose wo life nyina e o prisoner mfa so bia e ma wo life no sabre de Michael
aye aban de because say eye obatampa ne so mase a me de sa dwuma de bra o fra me akua ntwa meje oso ne mu odi makra